Anse enra medema sembe damu se makonta abe family aba ni na wonkola mienu ama yale aba akonta se oja mi nuaba no dadaada abusuani nim ba kula no so yale kakra enti me ne se tisadia se de obefa akula no nyale no onhwe no ne ho nto no onfa busuani ade mlaye enti emse ko makonte kasa no ko fufu ensem bi baaya chese asem no ankasa ahese no mi ankasa de ode fi bae minimum nemum de onim asem num eye minua emma na eka ho no because omu na ne akora na tenai ana enam se me be menti bibia ni ana makonte e de fa minua no so SOMPA FM enti di onim asem no a eye akora na hase ene ensem bi enkomo bi a me be ma mentimi omuntimi nsusu ho nkire menti minua ba na kasa kakra ye de oni ha no enti mepese wono nanim asem nim obo ahase no tofa okay na fesu minua ba no de toso bi minua ba na ankasa woyale no me contain yele no wono nso kasae ebla oni minua ba na di nkomo ono so sende odu no ba ya eno so wa ha mesese no so ebebo ne ehu asem no se de yebesi enya ne pomasible okay eno so eya asem foforo ne hwe na yenye oduo no ho adwuma yenye oduo no ho adwuma asem we no ano de no ebi bom ebi tem papa o say ya boko de nyame adom pani oda so gyina de ogyina se yade no de enye ho ne firi bae na mum ne party bi ase ne boy ni bi okoe na kofa bae bebia me gina na okay yentio me hodie enfri me ho tu susu se mpaboa no a eyira ye no sa ba ye no na ekofa yade ne bae sana me ho no sana tie because tama me nene ete no aye wo ye first born second born ni mu ena sa problem no startie sa second born ni mu na sa problem no dey startie ya de no fitias ye startie say startie no na me kura no chese na mentiase me wo hwa na SOMPA FM massive frame say okay yen hwe na yen ne oyire pani ba ko entwetwe nkomo ni din de say Rosa yani Rosa ntwetwe nkomo sisi a emra Rosa otemenka acho mete wonka ne mpom te say Yankopon adomo na monsoe SOMPA ne akatua panti ibotuma yema Rosa abraho sembi abeto ya proso abraho se unua no se bempraduasa sabre obi betu aka se ne safo ano eya yira Rosa sa semo ye kan ho mpani semunim ne sei okay madam asepa se mama me sa akonyen eno kre minua no bibi ensem aha no ama ha busani nyina ye no kre na minimu bi because nsem ni bebresi o me amenim minua me pa cho na sei ebe ene ne ba fie se obeye ne ho ade enti oba fie se obeye ne ho ade no me ana asen besi mis because na me ma me ne me papa o mu nhye dan ben ye akwantu enti na o mu koba enti me na me ma me eti ase na me kwa me ka che minua ne se ontwen na wo swa but minua ne ka che me se o se ase ne bo so obe ware no ne enti esre no ye enti ase ye me kan bi ma me kra me ka che minua ne se so be ware kra dia ontwen bi ko me ba betu kwan enti no o 16 years die obenya obi kra ware no enti wontwen ba me kan bi a me pa ma cho on se obi a to don tintan mu die wo ka ne bebra timi ko fa asemba nya no kwasem enti me kra na me ji asem gina mu ana me ne me ma me kasaye Yankopon ne me dance ni me papa na me papa asem no crazy but etimi kan ya ma me papa e so because me de me papa say
akwa say wochina ana okwanye mochina befie a obebele mo say obi befie no manso aware nim enti no munji akra no na ose be ma no na wope na mama ne ntina eno na metimi di gina so me ma mebusuafo eden epene so ma na befie oni mema mienu na befie eni die mo na mema mienu oni na befie na bebo kokoko ma ebusuani so mu ebusuani so mu wie ye no ana ka so bebe fia be ya akra ne ho ade ankasa anche ana etisa akra ne nyem me ho na na frɛ me se asɛm abawo we di opachew na me se di asɛm na ka che me se menua ne nyem na me se ana se osere na we di ye ma ne ho wie na wo wie a wa ya akra ne ho ade me pa macho mu nyina mu nim se be ma ka asɛm bi se ya ebusua bia ontimi mpopo ne ti or because oba na nyim ti mpaebo na mo de beta ye chiri nti epene ye se na akwa no wie a akwa no wie ye no anana na ka ase nsi kasem ayeden akfom kakra nti entwa ne ye betu din na waye ne ho ade afra ebedi ntuo no ye hwe ya no so ama ne munu ne ebe ho se mi bu se mi na se na ade na wo ye hu na nampo na busua da emu ne ebe ho se saa emema mienu na nana ne ba fie no se bitafache omunye na busua omumienu bie ne ho ye na nampa busua nti se ne mpo no na na busua ni bie no ameme rosa nyankopon ne me dance ni mi hia na na busua ni amini no ne maame na ne papa kra mini mo no yankasa eno no so kodaaye nti wo ma no mo ka se baabi a wo mote no yese akra ne ba ko ne ya akra pen ne akra no ma wo ne yare na wo ko baabi no obi kire se efie ho ya ye ne ma bi ofie ho anti no eye saade no na wo pese wo use ne ba no na na di kan asasem ne kire me ana me busa minua na minua ne de si studio asa ya mpa no ko da ho a ote sa se bibi ne nam ne nam fie ho na wo ko baabi nipa na ka cho me se papa no e de bibia be wo ha anti den chem kra ba fie ho ana mse ama na mote ma wares na munam nim ne ye ko ne se ya mpa saade a ene musum be hwedan de a mo nhwehwe ana mo hwehwe me na me kwa akwantu me koba me wo Germany enti na me nte fa akon e wo mu na na sa be ka se minua ne sa anyem net sa akwa sa se na da bia eden ya aba ho no ne kakra ba di bia ne na na da bia dwa to asime me nan so esanse na one me ye fine pa enti no so be ka no kra anyanka ya bibia ni oka pe na me sma ka kire busua no na me maame makasa se maame mesrew oye oba atan ye nsa ya ware enti wo de mama ye mpene so ne ntwen no so ba bia ne ho ade minua ne ka kire me se ro asena na mpemi o mesi adan o se won kasa minua no oye obi a daddy on kana se mo nkire obi da minua ne kana sem na sa asem to akra na won kan kire obi nti o kana na asem pe was no so obeya o de entwen no so obeye ne nyina ye twa so ne omu no ana na ka so ba beya akra ne ho ade no ana minua no se ro mintumi ekwa na de me fa so mintumi me hu se na na mpem ade me ho nye fa na nam se de ntina wo kasasa enkasasa ene mu no na minua ba ko beye wedding of US ne ba ye beye wedding ama me so me fi Germany ba ne nyina ye ko hie ne ko wedding no na ye ko wedding no na minua ne mpaboa ye raaye enti mpaboa no ye raaye no ana ye hwehwe mpaboa na ye nyina ye hwehwe ye hu mpaboa no enti na ade e chinye se da na anwumre mpo menkae kakra ana me ma minua de ne baye ne ya ayefro no e de mpaboa no e ba face li me hu mpaboa bi ne sanse wona na wo mo hwehwe mpaboa ni enti no medwen sa ye wo de ani enti me de aba eniye enti wo de mpaboa no ba na li se me de mitrimu ntene me bibi se ma me nhye mpaboa no ana me ma me se utrimu se utrimu ntene na wa okra se nhye mpaboa na dia totwene mpaboa so ye den ma me de oja okra se ni hu ya ne mpaboa ne sa hyeli ne na wonye mpaboa wo se won hye na wasa akofa hye wasama bom pa ye egu so me pa choka sa ne nyamu no sa atem nyira na o mun sam kakra ba mali kra ba betina o fi na nanche betina estates purchase o ma separate ma betina be banana koba no kwana lead complaints ama me dada senti o ho no ma se bibi frɛ no
aso obi yes me so onya abotre enti me ma me nuane de mpaboa na ba obi nim say asem na asem na be hia yo se na e wo ho dada o ana na enye nda adi o anche anom sili ya kasa na me sister ba ko takrade o se ne sa na te dia enzema de onim obi o ho no ma oya ade enti en fe limra na ebie nipa ne betimi aboa no nti e kan pana na je pene na de li koye enti edi mi nua no koye no na me sister me pa cho ye panyini esne me oni mi nua ni di nkoma na beto mu se sa okọ wo ne ba panyini ne ba last born no na setiye e ma doctors na antimi ampama de ni yi enti onya problem na me pa ma cho ani di mo mesre mo ani di mo kasa afile bosome nwọchimpo na namfa ne ho kan mi nua ne da Emma, sa Mrs. Tan Fifi mo hu se sa de na ha akra na ha ntia kwa na eja akwa na kasa nti mi ame friend nana nam se nana stay na lika ampa anaji tumu ma ka asem na ase ono de o kasa o mpelia na wo boa se na nenim kasa pa na nenim kasa because o tia hin fake akra o kan ye Emma eja se me e ka asem na o mse de bi na de na sese ne yin ya agi atum because onim kasa mane timi toagusu na koma so yie enti ni agi asem na tum enti me bra panyin na oto ye de se bio ono kra de na asem ye ntimi nka bebre nkyere because akoye man komo sa asesem ne sa ne mane de aye ma nsem ntimi nka asem ne bebre enkyere na me papa nso no wona kura okono waba okay enti sem ne bebre mbesi nanim me papa oba pay hello eti na sesi a wo so de abatum se esan sebe predua samanu susum na so kasa wo ba no kwa wo ayete na se kakra nti no be ma ne enanti hawo nwia no kana sem che nipa anu ti eno na ama na adwe na tafa so ana me pa cho me momo de sa na ma adwe ne me esan se me nua no enum asem bi sende ma me amenya na enum asem me ensem bua enwa senka mo benya ni die mo a senka mo betimi mpo atia ka mo be ho se asem ne boboba no me nua no complaini ye na ye be bona complain ka tem se ro me ntumi aha ye be bona che na o se e se ro Rosa me pa chon eti ro wadaroma wo de wa honim no ekoma wo ni wo nwandi de ye de ye antibi e wo homa no so e wo mpawa no so na wo wadwene e kire wo se enna wo ne na no tie me hayie minim de tie me busa sa enna wone ne nano ena wo nwia no eka bibi ma wo so ato wa adwunum se enna no na ama na adwe no atiafa so firi se wo ne ukunu te na onya ne boni bia no ne na ekwa bi so no wo badwene ho kakra etu susu se no na akoba sa me pacho me susu se no na akofa depression na bra akra na e de adwunum ka abre no okay medas ya nwumire medas ya nwumire obeso obusa ne bibi busa no robe be you are no me pacho be bo asem na poka yentie o me pa macho we de mo denti ameka say ni asem ne ba ma ye de kan ho asem na ko pa oba akiko samre ya meka se ko no oba na ho samre ya meka say na oba na wo na ni die mo mu nyina mo wonu ma na amoyere on sa akra on fa be ma do 16 years na gina police for nim ka kire ne say I am padenti oni akra ne na sa akra ne nim style si na wo kan sem we nyina wa akra kitwa ni mu a e kire mpanyifo a to bo asem we die modru o say ya na ka kire apostle ne say na yire nim style si me pa me bra ya dance ni me pa na ya me dance ni na me bra so me dance ni asem na me bra mo na de asem ne ko police station mo kan asem mo bu aska kra ma na zenka na ntua na o mo kan sa na ntua ska na ma me pa macho ai ma me ne na kra kasa ma na ka se oni sika nti wo sre me kra nka me ne nkasa na nro ya asem ba obo me nua na som kra no na gina ka che mo san sika na de Rosa de ache no Rosa na de sika na che no me so kra ma nkasa me de sika na che no ro wan semi de a mesia fem se oba wo ne na wo mienu na ne ye den na ka wo no firi mu baaye styles ben ko ana ko wo pe ana no wan kire mu ama wan kire onua no styles wan kire na styles wo de fan kwa awade ase na nati hobia na etro na numa se police station report for the mine se de ntia one ne na no okay ro emepem ye se hia wa e be frɛ wate meda baba wa we ase wa yi bibia pie
ensem na koye miensa SOMPA FM ye hwehwe kwan ye befa so ebesa ababa no yade ni nyina ne se yese mpabo asem afei kura de ni kunu no ne na ne styles nso ani enti no ama ni kunu ne na enti no na adwene no depression no ye adwuma hono ya asem foforo hono ya asem foforo ose ya aja ada na ugu yira nimu ase nemu asem di pia bonten o yiri nim styles yi ada na okasa sa bema me ba show nya mianim etesa asem we ya omudi atumi su yi se omu se dobs tafo enke be ya baby a me kan sa asem we no me kura no si adini no se wo ya yi mse omo ye styles no free ho a utie me eyam papa se na no yire na kanokure eyam papa point no me se eyam papa so no ba ne na asem so se udi yi manu straight me ma onka ko ya breniti eyam pa se for long period of time ono yire na problem ne start here no ene ma ase ne honya wakono na me de man like na me hu ba bia problem ni free na akofa oba foforo ne ko wo ye asem na wo ka no pani ei me ne se wo ne na esan sa wo yire no ne honya wakono oya abodam me ba cho de utie me ene wasa akofo oba foforo ne na ko wo me ba cho de bi entisa enti nyo no oba bia na tie me ba cho da bi mi no obi anti de tie ni se me ba cho de tie ni se enti wo nwo obiem me ba cho me nwo obiem enti se wo so wo evidence family se me no obi awo a o bema o ya ma ye ko ye hwehwemu bia ma akofo asema brew se etesa se woba no ne na wasa akofo oba foforo ene na wode a akoda wanya efie dunsia no ebetumi aba se wokura na breaking virginity a na adwene beba wo so etie dan ya depression betumi aba eba sa aba ma akoda no wonya adwene mu hawo me ba cho de tie ni se wo so ma be kasa kakra na eja esi epobi so de tie ni se menunu nya mene oba ni nya issue ketu ebe issue be ya common charger ho e na otwi fa me so no ko nkran 4 months me pa cho what ma say e na otwi fa me so nti me fra na won fa me fra ne maame a na ne maame mfa me call e no kura no me de to mabusuafo anim sei e na ekọ nti so oba na sa me bia me ne obi e wo ho no mo a uni option bia enti wokọ ya nti na akọfa obi nti option na ba bisi so se me so na man kasensi tie wo se me man kasensi eti se okọ 4 months eti 4 months no ba ya no akọfa obi ni na wo se me so me kọ ya no me nim de on so kọ ye me ne se wokọ ye no oyiri wokọ ya wan fanye mu ama ba wo de wakọ wo de e ya dance drodo se me praduasa wo do ho akọka ba foforo ena me busa o se e ya mpa se sabre ya wote oyi no oba no na adwiri mu ha no kakra no gofo oba foforo na wona na nyima abo ana ahona me pese metie me ba cho jam ho no koye no wako 4 months pe no charger ho common charger ema bufu oba ye no ntino wo yire no call 4 months no wo so ntimi so ho so na akofo obi na na wo ye nyesa enti satam nyina no satam no tiema ha satam nyina no na wo yire no enna emre se na no yire ne na enti de sister no kan wo boa na me ni hia na tama me ase problem no start here na minya support ni ade no enti sesi a problem no ba ye enti no sesi asem bi ni adanse ko ye twa bi ya adanse o problem no benti no ono yiri hia chese wo bodam ne honya wakono okoboso me nan ehfa no koye wo ba ye wo so akofo oba ne na kowo enu timi pese wiase amansan nyina atema se akoda wonya fie dunsia wo virgin wo breaking virginity no de na kuma nyina ma wo said de rosa ekan dia na chese na kuma wo ho ade bia de be ni bia no ebetumi ama na adwene na te afa so wona breaking no me hu ne de me hu se on se me hu se oni be ma bi tu anamo de ende no batu wo call engine ho na tu se engine mu no eno de na mi kanokure ba bia de nam no ho ye betumi aboa ama ne ho ato no se o ma ejinja ne eja hokode a se de wo de ko to abusuafo no so no bia etu anamo me ne se engine no uhu no e virgin na je se engine no ya mu no niza engine pa
America card ye car kama. Eti akoya asem foforo.